Ene de ye ni ekokopie mu ewo sotuo ma aposifo ensa aso nipa aduasa enum emu achese womo eye amanfrafa womo ewe mayi emu na abusuafo womo eye hwehwemu ede efa wona achese eye online fraud yi na womo ede womo ehwemu ene chese womo scam enkofo na bra womo kokopie mu ewo ehonom no ekwan ye nam so ema womo ede kokopie mu ewo sotuo womo nsa etimi so nipa 35 no emu no na chese enam yemia be ma bia wono oye Togolese ai achese wono wo hwe de enkrofo yi afrodo no esi afa wokọ aposifo akache ekokobo amane se ni na ekoso no na nam so ema aposifo enso etna eto a ensem no so edi eche ye ntete wo mkoko pie mu ewo sotuo mu wo mko na chese 5 bedroom apartment pam ena enkrofo 35 yi wo mu eguom na wo mu ensa eso wo mu no emu 27 eye Burkina Base ena 4 eye Togolese ena ebiemu nsusu no emu 4 eye Nigerians ena enipa mienu a wo mu ensa eso mu nsu kan ho a wo mu nsusu editum se wo mu so eye Ghana efo na ebusuafo na bra police fo no ensa eso wo mu de wo ma no disembi etudwa na ansa na ye de ebeba sommo eno meka mo se Ochade Herbal Center ena so ya sen ema ye de adwumadie no ebeba sommo abrene abrebe Ochade ese se ye eye honamani eyare huhumu eyare de aye kwankwa wontimi enko no ehu ebehia sa wo befa ne number ewo screen no eso na woni no edi eye nkisa ho na sa yare no ebeye the thing of the past ede amam na abusuafo metwa ensem no eso no bra ye so wo mo emu ewo 5 bedroom apartment ewo so otu mu no wo de omo nsem no etu edwana chese aposifo eye DSP efiatenge echemu a womo ebusa womo se ye womo immigrant letter na se document echre se ni no ewen no womo entimi amfa bi aba na eno ena wosanso ebusa womo ese denti ena mom bebe pie mu han mana just omu chire mu a bo onu mane afro se obra eye adwuma bi enu nti wo ba ne akampo womo ede womo egudem onu ma chese womo entimi ama any tangible reason bia ewo denti a womo egu eye sadem na ebusuafo ya ma me echire mu a wo chire mu na chese ye nipa 35 wo matimi ede wo mo akwakoma immigration officers so wo mo nyehwehwemu na wo mo so enchire de enti a enkrofo we etimi free wo mo ema so be pie mu aha no ma wo mo nkuta document a ebetimi de adanse se senti ena wo ba ye ni senti ena wo ba na mo man nkutie ye ma me nsem no ebra ne ba ye beto aso Krabumpure mantamu posi dom ewa homa so ye bisa ne seba ne sen ana manfrafo makoma kwa aduasa num wo mo nsatimi aka wo mwe wa wo me asomdwen kan wo asomdwen kan mo so mama bibia aboko de nyame e de ache ye ho ye onso Nyankopon adom ne mpaebo ene aposifo adwumade amubo ntia na mo a ye nsoro biem wa wo me de ate anyina no ene sa amanfrafo makoma kwa aduasa enum aposifo nsatimi aka wo mo ewo sotuo montreso wa wo me nkomo ye de emu nkyeremu ne san yo we de medase ye sotuo police report the fear branch to obi ni fi ye to ana ne ba eye Ghana say womrana odene ba ba ye adwuma ewo mining site na I say okutua sika bi di mani pa na mum no amma bedu Ghana no ba ya na ye de amma ba be hyedem nti eye promise a de man na ke no ambemu nti o tra process for say ye hwe na ye nchi eye oni akone ma no fa ne sika ma no tanko ne krum na we na approach for di akire aye sotuo police omo call ba bia eye abrantie na ono ede ne ba ye no wo se wo no omo duru ho no mom na nipa dom na egu eye 5 bedroom apartment bi mu wo sotuo can imagine ama nipa na ono ankasa de na approach for hwe ne ye kwa ende yan kwankoto na mom nipa dom na egu ho no a na chese ebi ye ma ne mema no oho no na abema approach for e be suspicious ema ni nti ebisa wo mo sanya bia edan we na ede na nipa nko a over a year 35 egu ha can imagine obisa we ya na we say we na de ne bae obisa we so ono an bae nti na chese obia nso so no emfa eye ne krata because obisa mo so mo nya Ghana for de no mo fa krata nso so a eno so so ekire so mo wo ha to me so wo so mo tna ha
ebi amra mu bia ni ho omunya bi e de kire eye aposifo immediately no na yes also police no echi wonum nyina efise yesusu se omoye illegal immigrant na oho no na yes to inside the free ye immigration service it is omo so na omo adwuma ni se wo so omo hwe na omo tumi hu se omo so kwan omo fa so omo di wura mu se omo check that documentation nyina e de maye na se bibi ewo ho a wo so omo ye na sankofu enti bibi enti na enti se omo wo se kru whatever it is no immigration for enye omo so due diligence na omo nye hwehwemu maye na baby ade asem ne beto ne de ato enti eye so to police die ya dani asem ne sisia e de ama eye immigration service omo so chia so na ma ya tanhwe ni media maye Mama nanka mbebe sa krampo se nipa yi wo mo we na wa kire se mo hando mo nyina over e de ama immigration for yemisa se de mo se de data ne ba ye no Ghana fo mienu bi wom wo mo so mbe ye de wo sa asem wem odi nyina no obi e timi ya no obi wo ho be ka so ye Ghana ni bi o se o ye Ghana ni nyina kraka asem ni ade inti utieti ono o se me fi ha we se me Burkina Bay we se me Nigeria we se me Togo we se me inti said the wo ha na we you se wo hefa na we you ni nyina no I believe say o se immigration service for omutiri hwehwe sa na ma ni nyina na omutiri hu se amparampa we ye Ghana ni and anye se prosi ni aba inti na wo kasa ana so fi baby no ba be kan ye ho nya na ile ade immigration for ebehwemu but mienu na won do mo ka kire so mo ye Ghana ni ba ni nyina mpo ni ye nyini nti ye hwe ni ante ni ade ama immigration for se de be ya ye won so be ye o mo so hwehwemu na mama ye eye emuaye ewo saa ayi nipa ya ye ko na abusuafo se de ye mame ede ensem no atu edwa enu no achese ensem bisa na wo mo ebusa wo mo ede efa ekwan a wo mo fa so eba wo mo immigration status no achese wo mo entimi enyanyansasem na se ye akomatoye mo nsem bia entimi enka no mo ni immigration document na enu nti no se wo mo de wo mo ni anase wo mo ehwe se immigration officers no wo mo betimi abeba bonten no ma baba chim denti a obitimi fini manso etimi be pie mu e wo man Ghana emu aha no mo se ya chese ebeba no na nkrata na se nioma edi adanse e manage se o nipa we obebe stay for just 2 months obaye for ejuma obaye for say no besa kono wo mo entimi eni bie no eno ene ensem a wo mo ede etu dwa no ode ne nsem no e ko na wiye no e na wasanso e kire mu ede ema eye public no ananse timemufo a ewo wo man no enyina na especially eye landlords no say womo enhwe na womo hu se wo bi eba behind what dan a womo enye hwehwemu na womo ehu se nipa yi okuta enkrata ede na kire se ye esene fota se ye man dan ema ne tinemu ewo wo mayi emu no ene kese ne nsem a wode etu edwa esanso ede eka wo akese ochemu hwehwemu nkoso ansa na ya ofa eye foreigners no accommodation ama womo etimi atena ye memu ha no manase womo abetinemu as a tenant because landlord no crampo no nipa 35 no onim adwuma kopoti a wo mo eye no wo fie ho e na chese san krofo no so ya campo wo magu wo no ma enya de se wo mo epie no nti sa landlord a wo dan ama han na wonim dwumadi a nipa ne edi no eno na nam so e ma ni gina so e ka sa ensem we e de to abonti no de nsem to abonti ewie na dodo na e ka se ye de wo ka no e de ewomu aposifo se wo mo ebo wo mo ho eso nanso so ye immigration officers no se no e was say ye ma omo security na so wo mo no mo enya tag because ye ekwan a nipa na sa ama wodo so fotimi ba ye mayi mu no ye wo gina wo mo eso because nipa ne ba no nkuta ye document anase mo ntimi anya hwehwemu na mutimi hwema nipa na be piem wo Ghana ha no wie na nsamone koso wudie koso ansana mo be ya ma adwensa mo be hwehwemu ede afa nipa no na ehu ahwehwe ne nkrata emu ede anache so wo mudwumedi a wo mu ede no etosin wo ye mayi emu ntidodo na susu se say immigration officers no wo mo ensori waka na wo mudwumedi a ede ahye wo mo ensa no wo mo nhwe na wo mo enye na enye se Ghana 40 memufo no mbetete wo mabrabo ebra wo mu tu kwan ho nkreba na emum de wo ba nsusu no wo se san hwehwemu na ye de tia ye nkrofo no yenye bi emfa enkyere wo mo se de bi ombe hu se yansusu no ye ni abre ni ye ni eda ho a ye nhwe emma
ɛyɛ bɔne fo sɛm a ɛkɔ so ɛwɔ me mu no entimi enko ɛyɛ ɛso enu ti no dodo na ehu ne sɛ ni nyina mu no sɛ immigration for ɛde ensɛm no ɛba na sɛ wɔn ɛde report ne ɛba ɛno ɛna wɔn bɛnam so ɛde ehu dodo na susu sɛ we de ehu ehia kwa wɔn ɛnsa ɛmbɔ wɔn ɛnkɔ so wɔn sɛ ebinom so wɔn firi Burkina na ebinom so wɔn so ɛyɛ Togofoɔ na ebinom so wɔn yɛ Nigeriafoɔ na sɛ mienu ɛna so wɔn yɛ Ghanafoɔ ɛde ɛna wɔn ntena sɛ na obiara yɛn deport obiara ɛmfa no nkɔ ɛyɛ ne man so na ne Ghanafoɔ na ɛwɔ ha no yɛhwɛ na emra no so ɛne wɔn endi ɛwɔ ho wagye nkyerɛ ɛfa ensɛm yi ho ɛne sɛ anamonto sɛ aposifoɔ no etu ɛde ɛfa ɛyɛ bɔne fo sɛ ma ɛkɔ so ɛwɔ mɛmo ɛno nti no wɔn te wɔn ho ɛgu ɛmɔnten ɛso ɛne hinti bi ombenya na wɔn tu ho anamono sɛn ɛna wo no esi ɛfa wagye nkyerɛ no fa bra ɛbɛbetu edwa ɛwɔ too much in comment section like videos na share ɛwɔ all the social media platform ɛso media ɛne ɛkuya sika padasene yɛbɛsan ɛdi ɛhyia ebi maka